Sampa mansui eshas yenyende. Okay. Anka ni nanka de pa se etuo ebeto wa Sampa. And so Sampa mai okudia mai ya osamode ani adehyibusie yi. Ye gimredi enti ye bumra enti mresanti ni na ye dimra na chi na na ye kɔ. Okay. Nanso edru be ma ye hu se da bi. Nkrofo ya epese efa kwati kwan so eje ya japade yi. Etime efa akwan be so edi atuo eba Sampa. Otu fie kra na edi tuo tataw. Okay. Nti mrakwan so ye report mu police fo ne ne keka ho. Nso hwiamfrem ama edrumre bi ma adehyibusia no nso ka se da bi. Ye ntena ho emma obi emfa yesikan enwa nanka. Ana say the best way to defend yourself ne say wa beda ho so. Nti abusia nso ka se omo nso ombeda omo ho so. Nti eno na ama ne ekoso yi ene ayen chose ajiwiase afa na nyina obi ahụ se basabasa yo ekoso o Sampa anka ne no na fa na eye other side no ne yenye bi nti na obi anhu esanse ya ebema obi ahụ no na obi anye bi na nka enim se eso betwa na nso eno na ye didi mu a ene abeye ne wo ho ya Sampa akoye wo zo na obi nko obi mai afia yesi mi for me, I make a say, very much abonnement, address. The PRO member, our World Champion Association. The World Champion Association, executive, for Nina and then Mama, Media Mahama, at the Aba World Champion for the patrol, and the day is young Awaha. Nina, I'm saying, 7. Abri ushi moja ishiegu awo onomamu ititu enimi yangu Sampa eye opipese nkuminyanti sade ekosia na sabe awose babunu ye wo bonche constitution ye sorry na ye kasa na mse onyinde ye yuti ye wan kasa ho a be wie no ye yiwa yiwa nti sabe ushi tade ehia eni abre na ye chamo no be ade ama president ye bonche constitution na eno disema ehia ne odne nyina adamai Bono champion bono tiase bono champion bono champion no kre akan PCA ene anakwasem yebema obia akwaba na ene onyane ahobono so ohwe sede yahofa esitie bia yeginai bono champion ho eti bono champion council ya nananom ya de nchia ebema obia anokwasem ne odi animu kasa he ekyereye yenyina nim moja a wotene ewo yasase so ni nyina eye obi interest a obenyanti ede papa so a wopa ngoma so ni yemua na mom enye na numude eti na wose ye ni mabunu sempanyimfo beto sane ko mabunu die mudia yetimi ekasafa ho onene ma ye fresa ihyiamudie wi anokwasem odikan Ghana Mampani Era President His Excellency John Dramani Mahama Vice President we Batampa Yemame Jane Opoku Ajiman Interior Minister Honorable Mutaka Mohammed Mubarak Afe National Peace Council the clergy asofofo imamfo IGP Papa Christian Tete Yowonu Speaker of Parliament one wapamfo ayemra shebedwafo a Parliament Afe the Chief Justice the National House of Chiefs Penia Wadabano the President Oji Ahoho Nana Yawjebi wotoso mienu anokwasem ni regional ministers abodo mienu ewo Bono East na Bono
say because bono baako nti ni hu bono east regional minister din wa ha na wa hu bono regional minister so wa ha adawo ma huntie ye na hu se eniama ha ho adehye na ye ni ba bi a ye de befa wanim ne ye de beto wo se obia de hyeni tim modi kan se eye Sampa nsensem ti ne ne ya hye mu wa ha na oduru se ye delve in ekwasupa adaroma ya na okoji aman na ya sa modua a wotoso mienu Sampa man hene ne kasamafo wo ha obekire mu ankasa asensu ebeto a se de yenim he wo ya na mframa edikan eti mframa he ne medidi kan sabre anokwasem ni 2025 eye bono afe na bono afe a eye he Potokasam yebeka team order so ye overcoming oppression and hoping for a brighter future. Anokwasem ni bono edi kan wa ha anase bono ne ye akan nyina PSC asem we ya kan enya omama bi ema ne ma me dispute asem a ye ka se enye nokre esan se abakosem ekire se somewhere 1295 ne yana nanom atwa asuofrawo abetena asase a yete so yiso yamfa ntokwa yamfa kunkum ne betena ha nti se wo hwe ye franka ahe a wo behu se fita ni dam ekire se de yakomapa etie enye se yammeto binumu wa ha nanso ne yenim se ye de asundie ekasa etena ebeye ye nti yetena ne saa kwan no so na enche kra na se beye mfie ahenna ye ti be 400 years achi akan abusuakuo he baako nso sɔre a enne ama ya hie ha yi ye nyina nim se ye wafie mu asade ye ka akirefo bani ebre ade ye ka kra kan ni mu nka bani besua kra bani na anu ada ne bebe nanso anibrebre ne instances bi utterances bi a be meki ama bono ye hwere ye wofase bono ye hwere ye ma bono ye hwere ye ayerenom bono ye hwere ye papa bono ye hwere ye busuafo we ni mama bono enne ya sɔre sɛ ye bekasa na nyina besi Ghana mampanyi wone wakamfo so osan sɛ ansa na bebeyi panyi na kyɛ sɛ madie bi wɔ hɔ a bɛde ɛhyɛ monsa ɛno nti na watwa wani aba abɛhwɛ ɛnyɛ sɛ ebia ye ba abɛka kyɛw gaabi sabe panimfo bɛde kuro etumini ma ɛmɔm biem babi a ayɛ nyina isina tinya kyɛw pa ye bepa na mo ye kama wiase nyina agu na afei yabɔ yi ti mu kɔ sɛ sabe besi wo wo isa wo bi fufuo na me bekɔkɔ a ye nyina ye bɛti kasu kɔkɔ ɛno ne ma ye hyia sami ka me sei na mama mfanto ho a bebre wɔ ha bɛnti aseɛ so ye wo instances bebre a Asantehene de ne nsa ɛhyehyɛ bon nsɛm mu a ɛnɛ ama ne yɛkɔ so Sampa yi ɛkɔ so ɛnyɛ Sampa ko ne waayɛ yɛni na bɛka ya yɛmu kɔnkɔ ɛkɔ somewhere 2017 mfire kakra a ɛtwa mu yɛni na wɔ ha ne wɔ hempɔn sɛ foro apan simpie ka sɛ ɔhene bi firi bɔnman mu ha dukuma se a wɔn bɛkye no te sɛ akokɔ yɛni na yɛte bi sɛ pono ɛpɛ basabasayɛ a anka yeso ye retaliate wa sama na nia mu bilimsa ne nka Ghana asubie ewo yi nka ye nya ne saa ne edi kan eye to bodon sɛ ene ma ne kan saa asɛm na anu ada enche ye ade bi kɔ so obrekum ye na ye ni yesi ye na chitafo a wo ko ba bi a wo be ne ko ye hu sɛ be si brekum be tiam na na jima badue wo wɔ he eye bi wura osade fo jima badue dua na pese do mama wura friend wombra da be twanti enfa free so sabe brekum bon excepon finfin so senka ye pe basabasa ya ye hia de ema Ghana ye nya sisi nke ye nya na so ye ya kan piesie na ye hyen so dia ne akokɔ ba tan no tia ba na wonkum banti ye tia be na mo ya nkumbe ne ye eto so bie on the 5th December ye nani ya na ransa man ne ma bra be ko pele brabre one went to Asantehene nachi eba be do techimai ebe gina techimai monte so kyerɛkyerɛ sɛ bema wɔ ni bema bia ni ha in fact ye mu be sɛ ade a etia Ghana mbrampo be ye go techimai
Brana bi etuatu abano ki kasa ye bekasa nkampe anase bonsam tawa etuatu abano a ben mo techiman. In fact, a group by the shepherd to a group by the Shayatum, and more important in the Mura, they say, Bebu Tetima, yes, Abasapasani, and Mount Mofra, Legina Pine, next to Beswetia, at a top walk a cry at the Bobby Baby, Yana, the Kojina, baby, they could master the essay. A yabu for one near Taco, they know money the year, number sure the car, 7 from America, be a couple and get ready. Near Asia, near Atosubian. Yen Nanny Japan Rome and trouble issues. The public play actually Banpa Ewo, Nina come to the Papa on Saproya, Shasia, among this year. And now, Yen Nanny in Chra, a Ben Wenchi, Saba Sabasaya, because so I'm put to a grabber. Now, family upper world, why is a certain Panyeti, Saproya, and one surgery. Young men take my prodia legend of me. You will probably take a town or so. You will go young, you will chew over, you will town of Wase, and you can home. Sabasa, we are so or so. Nina is your lipa, actually, a woman. I am born for this year. I am of us here. I am for and the Banpa. Overcome Aposia, Send Payani Science. And then for some part, yeah, for Susie. Nana get you run one hand to make sure that we promote or maybe the baby and that tray. And yeah, say, yeah, social media, you will tell us if you know about Shabbat, about for myself, born him for Sunday, then for Benin and you're from Nabin Batel. That's a dark essay known to 4 minutes, they shine young and friendly and water. Sunday, young will be able to you. Bon, cousin, the 80s. But we are very happy. And now, I hear intimacy. I was sentimental. My baby has a born in the video that man is a sentimental massage. Okay, yes, so you let me can say, yes, young can and man will be so much because by the I do know, Yaya one side, and she has something about who can get you and that's your room. And so you better decide to say, I can say no, be that they say, I'm going to get better than grow any from. And yeah, no, yeah, the Asantehene, will be a side accident, be our loving view of Malaysia. Oh, better your can say, oh, or anyway, or Roman Milikuno, where we charity, and only for us, and way and buy. I'm sleeping and come near Bemexia, will become young by Gina Say, one day walk and go, and I'm the cow one day, you probably and yeah, no more, yeah, walk. And some baby, you run as I need me mark examples in the breed. Now, only a baby, as I say, Asantehene and Asantehene, and not your part of the video free one for. Okay, so you will man time the bracket free man time. I don't want to home for the link because that's not born in the institution. A year for some and province and it's all pay, Tanoswana. A year for some who grow our one child, it's all pay in China. A year to our two of them, it's all pay to over mana. Enough is enough. Ye bet me a cancer by via airport in Alot near Etosubiema, make a stomach come home as them. Now, no one that you run me. But the Ayako say, I say, or he be our local Sampa. Not yet, I don't for the young to because over Sampa, but okay, you know, and I have some would ya. I would say a Koyaswa, one with the 2 to my money in the season. Or only a you know, not obey National House of Chiefs, our opportunity as it can be, it is alleged. Ama, the truth said by Gazette, in the young woman said. A statutory recognition. I'm a bet you will be to my mind to be to soil. Now, on young for the Yankees are to soil. Ziwisha is not taking my sister, take my funding to a bath funding to merely grown grandson, a union to a temple union to Oko, one of breaking and grow ever winning a union to Musaka again. And it's our sick or approach and our over sample to a woman. Someone share how my yard is here be in your mind. I say, you got our Sampa saying,
Yesterday, to me, and Genoa, it's Babia Ura, and the National House of Chiefs President, Yetisa Wunsa Wumbi, and one Kamuna, Kokoba, the Gamma, and Sha, Ositetimaya, you need to be able to Timay, you need to get a Padier and Sobe. And on 19, Yawa, and Yama Bebra. Yapa said, "Ye come once and now, me and the woman for Celeb. Say, ye will be so a leader, and just how we will want to walk the farm. It's your best day, better bear for them and go for you. Yama, I have gone champion council for, and it's saying here, I'm coming to my own, better way to Kayana. Say here, I'm to my Badua, what the kind, what I see in Kayana. Say here, I'm a Siaka for Tomasi, what I say, Kayana. I say me and another Suji and Bob, what I say, Kayana. Say me and another become so I council. Baby, Kayana, David, Yasra won't take a home. Who Yama the most kind and done and Carolo. Now, whom free walk by the Yanni until I was saying Commissioner and Sana, Yapo leaders at Akaso. Maybe the best one I'm called a binding for. I am for some area. Mr. President, about my one excellent with Nampa, you can't be able to very soon. Now, so I'm several by you move in Yamaso Papa said the airport. Say, you have 2 upon surface of big problem here. And consider Bang no Sampa, the Kuni power. And consider Bang no Betinian, we say, Yaya demarcation, a higher bond rating, higher bond east rating, into a being proposal. Say, and yes, now you say Kagami, there was a job in Kasiaba. I didn't see yet it's a mantam. Yet it's a mantam because Obia ever equal representation. And many of us say, that Bia will be person or encroach Bonasasi, that Bia will be person or interfere Bonasasia. Ghana Company, and a buyer mostly. Yan said that one among the Abutu Faso. Chief Fancy Minister, your best row. Wait, I would you, your best found na babia airport san chege won ada Ghana mfimfini na se ye ne san kofo ya be aye edisi ani a anche ya ye asibra ye na na kuma tobre ni ebia na aba be chen sa de no ne etoso bie meka akire media houses bi mo amaye mo se mo se kan echafa na echafa classical example ya kwa msifa kan ya na Yesu so an yetie no se yetie nyansa. And that day is here now, and for the Babiti Boti Ewaha. Yabasre, Pakuba, Sekusro Obia, interested for Obi, and Manasa Bobia Mitia, Niamoya, and my dear Mana Proso, now Samosa Mobekoswa, a Bubuno and Mitia. Yesterday, Obika, Ebia, and back to Nabia, what's in Yana, Moyano. So we die so dear, a Sunday, ever one, and my day in Agatana. And you are not going to make a 1-7. Yenim, sab bono kwa ye kunwe, enya bete, yenina yenim. Yenim sa ye bekon anase ye kasa isuko ayiniye, esa ye busuafo aya akiti. Yenim sa ye tina ha ye kasa umetimi bi yenum bibi akotuje ye yawe. Yenim sa mo be starte a threat ye mu bi. Yenim sa mo be starte a torture bi mpo ye mu bi yenim sa munya ya mo betimi akuye. Now so aliye samne say Antia, the word that ever loyalty and one who na yaya crado say a begina for Sadian. And here will be Yache, Namun Sienpe, a very share set peri young and operative, ever called Nelly and Yamaye. We are going to need Nabutia, and I want my way to come. Bono 2025 way a bono afi. Set or tear beer, ye ever bono and Sabeka. Na anopasemini. I was someone shouting now who say, Asam Esigoma, who wanted to my a wasem. Asam Esi Sampa, who wanted to robo a wasem. Asam Esi Gilimoa, who wanted a wasem. Asam Esi Kentampa, who want bass, also a wasem. And boom, good Yadina. Young Kayan won't say that the camera as Yana. Yakam say that come up at Yan encroachment and airport so higher than the higher than the. Yes, I can't only at your people too. Not like to work a pine near my
enye wo bonoman mu ya fix saa nneɛma no nti nananom ene bonoman homa yɛnka yɛ ho mo brane na yɛntimi mpɛsi saa agenda wei na bɛboa na sɛ bono adi ya ebe di sɛnne akɔfam ama na aka de hyɛ bi a wɔte bonoman mu ɛmfa ho sɛ woyɛ akoa anaa woyɛ boni wasɛm ne meka saa mmere ne ɛtɔ so bie a mepɛ sɛ meka ho asɛm yɛbisa Ghana ɛyɛ unitary state sɛ yɛka sɛ unitary state a yɛka kyerɛ ne sɛ power is fused at the center anaasɛ capital no nti ne Ghana yɛ offices akɛseɛ nyinaa yɛbɛhwɛ a nkran wɔ butu osan sɛ wɔn yɛ capital anɔpa sɛm ni yɛgye decentralization that is bringing government to the doorstep of the people yɛde to nti sɛ nka office ni bi wɔ mantam bi mu a abɔfo kɛnyaade a ɛhayɛ nanso nsɛm bi a bi mu ka wɔsan sɛ National House of Chiefs yɛsi Kumasi anɔpa sɛm ni yɛbɛsrɛ sɛ military state na power no head office bi akɔ butu nkran yɛ a apiri wei yɛyɛ de ama mpanimfoɔ the major stakeholders a yɛ addressing yɛnyi National House of Chiefs ɛmfa nkɔ nkran anaa baabi foforɔ a ɛbɛboa ama studie aba osan sɛ yɛnyina wɔ ha ɔdi official evidence wɔ hɔ a binom kasɛ sɛ yɛ nananom bi ba hɔ a in fact bɛwɔ nneɛma a bɛbɛyɛ yɛdeɛ ɛnya nsii yansa so we need to be proactive yɛbɔ kɔkɔ ama ban ate bi yɛbɔ kɔkɔ ama peace council ate bi yɛbɔ kɔkɔ ama clergy ate bi sɛ bibiara ansi wɔn ho na sɛ bɛyɛ biribi kɔ hɔ na ne nan kɔyi a sɛ yɛbɛka sɛ yɛ bɛsi fufuo na obi bɛ kɔkɔ a yɛnyina yɛte nkasu kɔkɔɔ he ɛbɛtu hɔ ama yɛade mempere ɛnkasa bebree adawoma nea nti a yɛahyia ha ne mɛdane kasa mu na mede ama yɛnana yawsa mo yare kasamafo na waba abɛkyerɛ Sampa nsɛm mu ne baabi a akɔsi atiefoɔ na yɛnyɛ judge ɛmfama yɛ ho sɛ deɛ Asantehene pɛ sɛ wɔyɛ na Ghana mpanimfoɔ bi suro no nti bɛntumi nka no sɛ ɛyɛ ma yɛayɛ nyinaa yɛahwɛ meda mo ase Sampa. Kunasem edi hoye pasapasayo ABC da ena edi Sampa. Nina efa obia ofise wafa ma bisu ene disika. Eti so disika bia o se ofa na se nyina so o te Sampa adishibona. Sampa esha se verse the year 2000. Anano mo se efiase tikere kanoko. And saying, a sample Sampa, the friend of American, and I said, a front to our campus now. Only then said Sampa, and she put out, or also a preset of Megao, and I son. Now, Cassette, in 50, and she was standing the open, who is so, then I have some of the Abusia. And I said, so, yes, sir, the Pampum, you know, that Kaform yeno ase elisa adishibisi akampeni a fantakasa yefrano yana nefie kufiso atakakra a yefrano nina nefie ne ya samoya efie nti moya baako na mo akuna no efri kufiso na ko samodia efri samodia na aba kufiso abusia foforo bia eni bi nka ho gisena ebi mo asore a ede woye Sampa abisiafo emrenti nananom etwi saa manso ma ne kopie bono regional of chiefs the judicial committee nananom tena so saa bre no na sunyane maihene ene committee chairman nananom tena asɛm yi so akopim sɛ yɛbɔ asɛm yi gui the year 2015 na nyina ne sɛ nanka
amakra abusie Air Force so se yebeba beka adehyebusia no nanso anye yi enu na chi na nananom konkunyadam ye amamre ne amane di okudi aman edi ade enti 26 September a etwemu yi na okudi aman enya mfie du wo Sampa adehyekonwa yi so absiafo eno no obi esore se wonte ase osan edi asem no kopiem wo Bono House biem asem anka yebo agu nananom gu asem iso a sa nipe esaitam emufa bi edi ko National House of Chiefs eno nso okoye kobubo no nti nanka nim se asem no atwa osan ma asem na si so ekoso wo Bono House biem anche na bofo freemanship abae se sa ankofo yi sa abusie yi Justice Manuel Ankama ne na busia di asem yakoto otumfo anim Asantehene se omram no wonsiesie nanka ye de yenim se the chieftaincy institution and a last resort our last hope nti so ohire pon bi eto ne nsa frewa o de no kra beto bebi a o se eda obi a ono opri se o beka mai eko ya papa isi dabi obi a odi asem ko da no ono mom na ye dehye na adehifie mienu na adi Sampa konwa bese 300 and over years no oyi ba ko afrim nananom ka asa dabi ebi a asem no wanno mu asukọ papa nti nananom esa atwere petition the command ne se ohene kase yi san hwe asem ne biem o san hwe ne biem ka asa dabi ono on tu ntasi eno ana waka na nka menem se asem da court na opanyine ukosre na de bafie o siesie wi a o san de kodan court ka senka yenye ni eka no terms of what settlement na nka obi amfa ne nsansha se kyerese ntiase ya adwuma ntiase anya adwuma ntiasam ne da before the judicial committee of Bono Regional House of Chiefs asam no ekoso so ogyina ne tome so ka se obi nkosi hene eno na di hoye eba Sampa adehyekonwa no obi na boma Sampa man nananom edi free kakala Cote d'Ivoire mem na de bepie Sampa na nya obi biara na otena konwa no so na mom ni oye dish trodo na otena konwa no so enti saa konwa tuntum no ya de okudi aman esi ade ono na konwa tuntum ewo no nanka yenim se Asantehene obeso amamre ne amaniem se nka ansa na de obi bedi ade no ya de besi akonwa tuntum so papa ya nhwe ma ya de obi kogina ono ani fie e provide ampa esan se okugya aman esua mra no ogimra di odi akire omani lawyer ni koi ye di asem ni wie ni amamie no na nka Justice Manuel Ankama ehwehwe baako ye kanu mandamus se court emfa ohye ento Bono House so no monje ne nkrata ne etoso mie no prohibition se nka court en stop National House ana se emfa ohye bi ento National House so se apart from ono Emmanuel Ankama no omunfo omunsa nka nipa foforo bi ankrata court eje first one no etum na mom second one na de court ebogu na nka abrewa ayipuma okwam National House enhwa so na nka yen gazette na ya osa modu ya finally afini akire ni president of National House of Chiefs oje awo ya ojebi ne na pamfo ne registrar Mr. Tabre eya asem no ene ochena esan se is alleged se omakoje adamudie bi ewo Emmanuel Ankama ene Asantehene ho enti se sadia atenase no kra ye nko na ye konso a ye de agenda foforo mum ene ye beba dumie no etena aso doso mehu se da bi nyama ewo mu no edi adanse pefe se onye ohene eti ayefo dumie no no tu aba na mie no pe na ato ama o edu no etuti ya Emmanuel Ankama nkrata se da bi ye gine to mu a enye yi na nka enim se esi hwa nanso ofa akote kwa so enya judge ni a otime ma order say yemfa ne nkrata nkopiem e National House omo de kopiem eno na chi president organize meeting the following week that if we beka ye Sampa for a press conference mene nana ya obedi ako ene ye kasai e wo sa asem no ho ya de to man panyin na pamfo anim se omo tena ye nhwe ama sa de koso a
di ho ye beba eno no national security estopoi ensi hwa esan se nananom ko asetena etena ne nkrata no so ho se da bi obi dia de kan aba ya hwehwem ono ena wa akunya tontom wonso se court se fa nkrata bra nti nkrata ni mie no ya de ne nyina beto ya ye hwehwemu ewo ho ababono ne sampa ne court nyina nti na nka sampa fo ne etwa ne se national house be ye hwehwemu anche last week ne ti ya ne se Emmanuel Ankama akonya mandamus ex-party NNS on the national house, a whole national house, kokota, yan seven national house. Onun kwa kwantenkro, ekwoye etiminya tembueni wo Ghana, mani grantees no, send national house registrar and gazette and come within 24 hours. The more rem a yenti beda, a bin son said that. Namum see a beka ya. Obi ekodra KNUST, eka se empo Ghana court, bibia no obekamo bia dane no. Emponie opese ya no so obi dane na he will get the court to change it for him ampa eno ene yewi nyati anese national house president ene registrar gazette Emmanuel Ankama ade a court achichiro omunsa say within 24 hours say omun gazette Ankama asiafo nie edi ba Sampa no ya emu erem near a two Sampa no been two Sampa da empo adofo a efre ko hudo so abetra Sampa edu omujuma bebre na efie hihye bebre na shop hihye bebre na didem bebre na sustain gunshot bebre na ajapade nyina ehwere won na nyina ne se Emmanuel Ankama nko aye die nti absiafo menemo ka se oba Sampa se nipa ne 100 a emu 99 edi okugya man na ya osa amodi achi ba kope ene di Ankama achi nkrato to fifi wa kra no ano enim se Sampa di shikonya Emmanuel Ankama ennibi anso obiti baabi eno o chinchim national house ensa obiti baabi ena o chinchim Sampa nkonya sem a edi hoye bre Sampa na mejira ha aka asiso sene okugya man na ya osa amodi ane Sampa man esia ne se Sampa enya Asante Sampa entimi nya Asante ana Sampa nso enya Asante da opim ses ya se beka no enti se obi fi se oti baabi obetintim obi nsa obetintim court nsa obetintim national house nsa Sampa fo se ye ma ne ntu sa nipa no se omode omotwen na saa nipa na osi wasi ni hine no ode ne dru Sampa ye behu ni o Sampa asase ewo no ebiem Sampa fo anse omontra ho emma dua dofrani o sesen ye ka no embesi mfitire enje bode betim ma abo abotokura emmetra se anwi nore srade abra Sampa fo ye nwi ni nam enti Sampa fo se saa dua ni besi wa omubitwa Sampa fo se yen kan kire ye man panyin His Excellency John Dramani Mahama papa o de enim se o ye ja Sampa fo ne bunuman eto abade hye wanimunyam abaya etwem koyi edisi ano wo Solomon Owusu ne hanen overload ono afa tredua pen ekutire go nkratam se NPP aban ehwesi ohene ewo Sampa nanka yenim se ahensem ne amanyosem de enitwa kabia nanso otimetwrei ewo ne nkratam se ono ehwe ma omusi hene ewo Sampa na ne Sampa fo ka ne se NPP aban ne Sampa man enni ne yi enenti na Sampa esori etu aba betia NPP aban papa waba ya hye wani munyam ne ya hwe ne se odi no kware pare ye be ye djuma enfo se no obi ye wadamfo won kware a odi betie oyini bia wo Ghana ha enfo ha konyo ote so ote sika tuntum so sika fufuo so sika kokko anase ne ekika ika ho
aso ade betie no no eno eno osa odi tie okugye aman eno eno osa odi tie Sampa man o enkwa emfa nya namfosem nya saa ne ebefiri maba no ne ewo Sampa sesi a obi a onim no obeka se o Sampa adwo eti se bola so gya no ene mo ne de adwo na mo masie ne ewo asie no ya se esewane ensesi e ka kirewo Your Excellency, okugye aman ne Sampa man ne nananom efiri Sampa ese yasrew. Ya nhwe se pepepe yo Ghana mra nhihye e wo bedi dwuma. Na maye nya nhwe ma nipa baako entintim Sampa nsem. Ya sa akra ya be hwere no wo Sampa no e be chen ne ekoso wo boko. Your Excellency the Vice President, ma me batampa. Ode oyo batan a okura no futabraba obi atimi no ma no ma me mesrew ya nhwe se pepepe ye bekoso ya nhwe se asundwe beba Sampa na ne menem ne se peace asundwe is being served on the silver of what justice answer na asundwe beba no ye se pepepe yo eye adwuma se ye jai se ye chim Sampa fo nsa adi ajapade akoma obi a onfre Sampa asundwe beba Sampa na mutra se yenhwe ha masade ikoso a me ka kiremo se Sampa enjuda enju ene enyu ochena chinso na moja bia ebebu minister menu yaka openye Ahmed yabodin sabi ya se be queen edi fatana efatano akono Sampa ejina akono banamai ni nafanamai etu abama osebra na bedi nokre emfa oni nsa ehye Sampa echi emfa oni nsa ehye oje a wo ya ojebi echi masramo one mampanyi ni abadwuma ku a aka monhwe se mo bedi nokre na Sampa asundwe a Sampa mai epeno yensa aka masramo mu yenhwe ha ma ne koso se obiso na oye ne oye na Sampa bebo Sampa bonso a ebo His Excellency John Dramani Mahama open so upon the MPP ye nyina Sampa ntimi amo emom wo abai abai ne ekoso sesie is a recipe for chaos if it is not addressed the indigents and each and every soul living on the land of Sampa will perish. And I'm not saying this for saying sake. Nyamike nyase ayamede ena meka na mom niema huno niema nitua niema sonso ate entina meka. Papa okuje amaya samodua ne Sampa ba ahima nana abnasra nananom ne Sampa mai ede nkotudwe esremo se momra yemoa na ne ekoso no nya saa ne pe no yem hwese ehihia eda National House of Chiefs ye bedi so pepepepepe na mom yen kwose obi ache se ommeye Sampa hene na u bedi kro bi so a nipa ne nyina kra do no se na tie na kro ne nyina asore se dabi onya dishi a odi akonwa wa ha masremo absiafo me kasa meka ne nyina adaje ebebo yen afei masrebono ahimfo nananuma ewo bunu mem ene obi beka se ene bunu champion council ene obi beka se Sampafo ena enya ne pa na ohye kira a o chinchim saa niam yi nananom mansore anyina na ne odi ye Sampa yi odi nkunim ewo Sampafo so a odi free Sampa na odi kosuma ofri suma ode beko sekitia ofri sekitia ode beko dwenem ode beko drobo ode beba techimai wanchi ne nkrutu a atwa bono ahia de mesremo nananom menem se mosi gyina ya ebeye adwuma Sampa mai ma ne mema mrewa
etuo anto Sampa na akoye se Sampa man ya bomusuo se etuo eto ya hyehyehye adan ya hyehyehye ajapade ene nipa ne bebre eto afri Sampa nia ose ope Sampa akonwa di na busiafo nyina akoye refugees ewo suku ene akika ka wo masra mo nananom mo ma mo homne so ene Sampa na anya wo ebi ochira na abeye wo na okona aboa bi ebutu anaso da nua so a kase sori yenso men kase sori ne so o kase sori ne so no sori ne so a ode beba so te mesre okugya man ya osa modua edi adisrede to buno ahemfu nyina enim tamo nyina mo nsori waka na mo meye namua na onkonje Sampa man na ne Sampa ekomu no ahwe ya Sampa man bebo Sampa man so ba ebe affect buno man nyina medamo nyina amase menem semre pem no nananom e wa Sampa ne Sampa man so beto omano mutuo ama bana fana nyina ate se nhihye a nananom dia gokwan mo se president ni na pamfo anye bibia Sampa man se omode omonkwa ebetwa so na nananom ewisa shema no se memfa meto dwa medamo nyina amase Yo, abusuafo ensema yedua edi tudwai yenyina yenya judge for de anso yahu babia nokre oda anokwasem ni bonofo a yeye members and as citizens ewo democratic regime we mu okyere se ye jikabi maminka bi edi enti said ye constitution, said ye national anthem, said ye national pledge, enyina ka say yen resist will be a obi person oppress ye hin. And of course semini bono mind are ready. Say ye besia no kwan. Minim say asopa way and cha semte na ne ye wo mamoni. Na megidi say ye wo mpanyimfo e wo mind we mu. Enti ye bete benka. Me did say our Bronchampem Council, and anom, into a better monka. Me did say our suffer for ever proim, into a better monka. Me did say a celebrate binom or a peace council, in him say a better monka. From the last time I'm share no media ever Ghana had now one principle a truthfulness. It's meaning say media eating of bread. Nti ba akoye be ho te se kwa misifa kan ne kwaku ba ko ne ba be keka ho no minim se be put to stop to that ye ni bebre ka ketewe se oya se dodo yo na